Sen, ye akansi foforo, adefone ahiafone adefo, kese adwane akansi. Mmaba no betumi di nema ahodo, betumi yedeye, anase, enye desa. Ma yenja se. Ye cake, yedeye. Brittany Mobo, asocham kwara na woho. Ye cake pa. Na soho kwanse ne boy denye. Ma yencha se wo Brittany so. Ano na woni ne boy merekorano. Dena me wa so chami ho. Okay. Ma yen so hwe. Ho kwanse ye. Ew. Kiwade. Fatwen Brittany. Eni se wodi aso chamno. Se wodi ye cake. Bra. Wo betumi ye. Ye hi adote mfe. Ye de aso chamre hiamu. Ne di ho. Ye de nufusu beka ho. Wo nimbabia wo benya. Brittany? Here se. Medofo abirikie lili ni. Ani bere biara se obama menufusu. Papa kora. Medawo ase. Afe mmaba manya nufusu sese. Ne adi ho. Yeden keswa beka ho. Na so fana metumi anya. No kwere. Bere biwo ho. Yede. Ma yenyen keswa bi. Won ho ye feye. Oh, Brittany. Ano mano aninyo ho sa waruya nen keswa. Gwa mawonkwa. No kwere, wanya wo ho kakra. Nanso wo ang keswa mawokeka wo beda keno. Mayembubungu dote mfenomu. Yede. Yere hi abiribi. Yehi asichire kakra. Wobetumi anya biribi. Oh, asichire wanware gumfenomu. Biribi ara warihia wawon samu. Sese, Brittany beye keka de ye kora. Ne akanko ara ne se ye befra biribi ara. Etese ne merefa slime ho. Wow, yede. Nanso sese meye mold. Yere gudote no ho. Yede. Sese yedere ko oven mu. No kware, mini bi. Enti mayenye gyakakra. Mehiya nyina kakra. Yede. Twin, mayen sogyawo ho. Manya matches. Enye wanwa. Mene mawo foko camping bere biara. No kware, enye kwa kora. Ekanko ara seye benoa. Whoa. Eywe kwan seye feye. Set up pa. Hey. Ere hu de dao. Medwene seye uye. Mayen hwe. Oh, ehwe kwan seye de ye. Me pese me soho ye kora. Ebe ye de ye kora. Well. Eye ye kora. Bra, ma enye nunu. Sese me tumi asohwe. Oh, mani agye ye. Maba, eye papa ye kora. Oh, yeah. Wo pese wo sohwe. Well, biribiara beye merenke. Meya me butler sese. Oh, woni. Topono no mame sese yara. Meya cutlery ne napkin kakra. Me pese me hobeye fi. Eye, me dawa se butler. Mayen so kakranwe. Tueine. Eye feye. Well. Manyina hokwa. Popo mano. Eye papa kora.
Okay. Inko ara na wo bedi? Well, medwene say Nicole Bersi say Monica amede dao. Mamensongwe. Oh, yeah, no kware, meye abotiri kora. Yeah, biribiara beye me wonye hebi. Wo dwene sewe ye Juan? Ane, me hair dryer ye aduma pakora. Eyi beye ani ye. Biribire nye ye. Dena ewo manim. Ani soke sie beni. Monica, wama mabotiri anane. Yes. Well, biribiara beye. Me wo kek defo ane boye den. Na eye de ye kora. Well, Nico, gie wo de. Wow, orekye. Say mabano wo afiri ani gie bi. Oh, garlic? Eye kiwa de. Skittles? Eye de. Na Brittany? Whoa, sika coco jelly? Eye nuanwa? Mayenye ase wo Monica so. Let's go! Hey, mempese meye. Okay, meso ahwe, nanso mewo adwene bi. Mewo French baguette. Ese seye papa kurasa kwan yiso. Mayenye jelly kakra wapano no so, na sese metumi aso ahwe. Eda so arahwe kwan seye bone ye. Whoa, Monica, wore ye yankasa? Ye bo? Who? Ew, ehu bone ye. Esese wodi gambia kiri ye kora. Nanso, Monica wonye ye foforo. Maba. Eini. Eye balloon mamo. Let's go! Na sese mere bepae. Mayen sonywe. Ebe ananige ye kora. Sen na wanige ho. Ew. Eia kiwa de. Let's go! Well, me come Skittles so. Me doye ye. Eye tart. Ereye. Yere gu jelly kakra woho. Na sese mayen sonywe. Wow. Ahodo pi woho. Na eye de ye kora. Wow. Nicole, dene reko so woho. Wasisa. Woya kokosra den kwara sese. Eye. Mayen koso so jelly foforohwe. Ebeye ahodo pi Skittles no. Well, sese bibire here. Efata wanim. Monica, mfawan sanka. Medeni. Na merenkyo eye de eye. Nice! Eye eyi. Hwe metinyui. Ehwe kwan. Ese feye. Mepe ahaba mono. Thank you. Mawon sanka. Adam fo. Brittany. Eye wobere. Brittany bebohu. Eni sika kokoda. Bra. So adefo de hwe. Well. Eye sika koko ankasa. Na Brittany peho. Dene wowotiso. Tiara B. Naso eye mabotiri. Enye na de. Ebe tumia yesa. Dene ebe si seme sohwe bio. Mayenya jelly kakra. Eye de ye kora. Wow. Manya sika koko pisese. Dene ebesi seme sohwe bio. Wow, ani ye kese. Brittany, einya gude pi dodo. Wobetumi asomu. Oh, we ase. Sese eye no kwere. Brittany antumi anyina adafono ano. Na sese wanya coke. Brittany nyane ne boye mere korano. Biribi woho. Nicole,
Well, aya standard. Monica, sika koko Coca-Cola. Aya some foforo. Mayenya se wameso. Biribi wamu. Mayen sonywe. Well, medwene se drop bi waho. Oh, twin. Okay. Enye sa, nanso biribiara ebeye, medimpo, eye de. Den na wo wadwene mu say Brittany? Whoa, hefa na wonya hammer kese sa, na den na woreye? Wa makano aye mere, eye. Adwene biara waho wane a obeya kiri. Oh, medwene se minim. Worebeye woho decor bi te se agude. Eye nuanwa. Ewe kwanse eye fe. Nanso ye maba adefo non tumintase. Let's go! Well, eye mebere. Mewa Coke standard. Well, mehia se mebue. Nanso enye aduma. Bra, bue. Biribiara nya duma, nanso mewa adwene bi. Okay. Mese samade aye samurai. Ebeya metumi abue toa kora. Me popo mensa, me yime katana. Oh, ane, ye lead no fiho. Ne akankoara ne seye benom biribiara. Eye meresa, wabetumi ahiase. Wabetumi anom biribiara. Twin, Coca-Cola lita mienuaho. Eye pi. Nam ani yeho. Kose, obiara. Eye denye. Obiara anhwe kwane yafi woho. Nanso yere koso. Yensika koko Coca-Cola. Monica, den na wonya. Hey. Butler, mehia moa. Bra, guno te wamanum. Eye de. Na eye sika koko. Oh, Butler no do yen Nicole. Nanso wawerefi Monica hokora. Ebe nom Coke pi. Ebe ye papa se wogwan. Na sese woanya Nutella. Yen yina adoho. Monica de yemmere. Nicole wane edam fini no. Brittany woanya akwanya bio. Eye sika koko Nutella. Eye yenuan wakora. Okay, here we go. Well, biribiara mudaho. Oh. Mepese medesa akwanya idi duma. Nanso biribiara ebeye. Minim. Ehunu. Nanso mewenye hiebi. Mehia wo moa chef. Esese woye biribi waho. Metumi aye sakora. Minim dedao. Mewenye hiepabi. Yebefa nufusu kakra. Yebe guno jar no mu. Afe yebe tomu. Na yawo so ye. Mehia semeye den kora. Eye. Sese yewa chocolate milkshake. Yede whipped cream beye hofe. Na yetwi chocolate kakra waso te. Yede strawberry mu. Hefa na wo. Eye pepepe. Miss Monica. Sohwe. Let's go! Worry ani beresem? Twin. Eye de ankasa. Eye netuano. Bye. Let's go! Eye de ankasa. Nanso eye Nicole bere. Pink Nutella beye feye kora. Yeah, ankasa eye de ye. Mani aye ye. Eye de ye kora. Nicole, hefa na wo suban wo? En here? Nice. Mani ge madana ho. De. Den. Aden na wore wemesa. Nicole, aweni.
Wodi asikire pidodo ntiwanya pimple sese. Meduene se yanige. Mawohom popo ebesen. Na sese ye mebere. Mayen huesa sika koko Nutella yi. Ere yeren. Wow! Feye Cora! Sika koko waho angkasa. Awie. Mea crado semeto wa Nutella no $100. Mede 1,000 rema. Okay. Whoa! Auction kese bina Erica so wahai. Sika sen na Britney benya. Were mistakes no so? Well, ay sika suitcase kese Cora. Oops. Den na esye. Merenya maenko. Mefasa Nutella no. Minim karate kwan horo. Eye papa Cora. Sese mamen sonywe. Eye de. Oh my.